na bra obade no wo de share calendar so say nyame be ya adom wono a amabere bia so say ne na ye de kase no ne atoso mienu ewo enade enu mu no ye de asom wo abusia ha ye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra dumienu kase near end point homeopathy clinic aso asene say yemfamra wo no eno na bra so say ye de ba abesom wo kama enyo ono nko a onga mama say open hand anso ubo ni pia no wabo ni chidom ama nema nyina akose totin ede ama ne saa no ye de onga ya aduane awie say ekim no ensu aye benom eye kasa natural mineral water ensu papa kasa natural mineral water correct one na face wo wanu mu ato malaria chiwo wuntimi nti aduane papa ni bie nie no mesra ya no abomodin agbawura pharmacy ne heba shop bia mu na wakopa time heba mixture ni bia to anom eno ebetimi adi wakagina mu na won so wate obra so aba na wadi na bibia atumi akoboko yate akonya so ewo enkran ha Sompa 106.5 FM so no sabre ya kopie mu asante mantamu a eno eye Sompa 93.1 FM eno ya Sompa headquarters no wabie mu kuha afe ayiko 100.9 enu nso wakumase adamfo pa radio enu wo France ahenkro Paris no mu baabi a Emmanuel Macron na bobo ano ho no a wo mu nyina age so sabon afe ubepie mu Ghana ha biewa Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 ewo takorade Sompa 106.1 FM enu wo tachima ya wotutu atuo mu wo mu tutu atuo no wo kama pa na ajima pa mbo mo nso ebie mu correct ewo Sompa 93.1 alaji be kwa na bro sana se wa ewo sunyan Sompa 90.7 enso won kranza ena fe Sompa 101.3 ewo doma Kingdom 106.1 FM ewo mankesim sabre kro yi doma FM eno ye 100.9 wono nso abiem kuha ya manfo no nyina agibiatie kanahie band radio wono nso abiem ewo kanahie kesiem ho a Ghana fo ewo ho nyina so tie bie afei ukofie nso a uduru fie pe udi ko dane so no ano ba bia radio fo no wono riskane na hwe Sompa FM ye ginam sa belaba Facebook nso na wuko ya pese wo hwe a ana YouTube no Facebook ni ye Sompa 106.5 FM Accra ana YouTube ni ye Sompa FM live afi www.sompaonline.com nso ensemi dodo na ano ya kruche ni nyina kama ede akogu ho a ye ensemfo Prince Atabo Atanda Romenti ensem ni gu ho bebre san ka ho ko biem na kenkan bi awie yi nsem wo ede som wo no na poso bie ene se Arahusem bi esi ewo asen odumase won finfini emansemo ebusua bi kirem se won de hye toy na yankopa baabi emfa ne hye kakra nkeka yensase meye na ya wonum koyi a emu no atupi afagyan wo mo hwehwe mu ne yehu enti yaji efunu sese de wonu ji won funu de a ye bekwa asante mantam mu na anu ya afo nkwanta eja kese bi ahye ewo mpatam ho no enya asem kuma ye de mu nkyeremu bebre wo Yabetie si MPP amanyo kuenim na opani a wakasa yi wa prefranka tubredwa no ewo ekuenim Dr. Boy na champon wakasa kyeremu se wono nko a ene nipa obetumi akosa no 2028 dia amanyo ku no na wo se motu oba ne man se ekim nya afi na ukope polisi ukope soja ya se kwa online na wo mu bepa bato no wo mu kwa online ana waso de adwuma no wo de bebra mu maboboa no ho a bran champon na kasa yi Dr. Osaya adutwum ya bosomche emra sebedwani wono so epre eye franka tubre adwane bi ewo MPP amanyo kodin mu wakasa kire mu se ekuo ma no na afi atwa hene esi ahene no wo mu hwehwe wo bi a obetumi awi ni 2028 abai president wo mayim enyu obi asabi oye dede na sa president ye en ye bebo anan de akogini se wo kai se wo mu ye eku General Mamadi Dobuya enura wona manaso akofuna masai ye de mu nkyeremu bebre wo nsem no ahodo bebre sanka we no mu ho ene ye beje ho nkyeremu kama na ye de asom wo apesemaka de hye ye baanu ena Bitmise bo echidom ama ya miensa ewa ha memedin wodema nkoma chiame Obrempong-Nana Kwaku Ampomah me lovely sister Abena Badu Adepa Kofi Ebusia yada se ye free original ye kase no ase dia ma channel so see adamu live ewo Facebook ne so aya Sompa 106.5 FM Accra
yesida wo ada ni die mu share ho no like page no na wa share ama afoforo nso anya bi ahwe ne ene nyina abekase ne de abom wa adwenkyere no wi gina yeyi fatu wo ma yen bribam wa ye bebo kire ede asomosron kokwan so na ye hye kase na se wo mfimfini emantam mu asin odumu ase eho ena yedi wudu na awrehosam kase bi asi asem we no entansi mekura meti bi na mishakora na me yabai wa be se mfinhia benum ana meti bie na ebiesi ewo asem odum ase ni nyina enese ebusua bi kyerem se wonde hia wanya mfinhia no aduana 40-year-old man sabi wati nananom siedo enti na wose ebusua no ekope eye emukrabia bi ni yede ne hye na ebusua keka wo mo sase wo mo wa ma no ne ne akwantu mu nyina aboa wo ho na wonom eba na agya wo mo nya kwan kwayi wonde hye ebededa no ema adehye be hye na ni achi kura eni ni di nkire twatwo wate asefo asase so no makope ne krabia papa bi na agya wanya Abraham kukuruma kwa akwotwene ebusua se wo ma wie wo mo bibia September ni mabobusumi ni mu no ene wadehye yi eti nananom ensiedo wandehye din ene George Kwame Entry na wo mo kire mu se na watwi ya mu ena bibia etutu mu wanom ekoye bia ya wo mo de kwahye ye asin brofuedu mortuary na ehwo no mo de wondehye kwahye wo mo kwai no mo kwayi mu ya emu ayeyi ma wo mo sabie wo mo hye nanimu enhye sede bi mu kase se yan kanfo funu pa de obitimi hye funu bia dem ni ya kanfo no kama efunu bi nso ho mo akanfo na nkanfo wo mo kirem so wo mo de hye George Kwame Entry no wo mfinhia aduanan ene wo toy ne ade ni be hye mu wanom kwai ne yayiamu bi ma wo mo asabio wutimu se mu wadie no ya akwakora ansa ne wowu na wo mo hwehwem no mo hu yi se eye obi onu so anya mfinhia no aduoson anum wono ana yeyi na amudi ama wo mo sai wo mo de hye na na abusua sai hene ne ha enam so ama Presbyterian Church of Ghana ne fe no ewo asin odumu ase wo mo kirem se owura yi aye steward pa na chese ba ne nyamesom ewo presby asori ni mu anu osom yiye etu amoji wo mo de hye sompa kase ye to aye ene opani a wo no wo ye bishop ewo presby asori ewo afa ho Bishop William Nyakon yana no akasai ni nsam eni me dey kan o we won say enya say we all the same no dey ama won say ye ne agiye mu enya dey ye yefunu na ba bi sa ntumi for mu dey no misi say robi dey emionyua edibish camp o mo say emionyua bibi they are coming there we have enti o say o so see 3 months akran ye nyan dey no come much o wu ye for 5 months o so more September. Actually, this that is a record to 105. As well as I didn't call you. Well, 1 month now, we never call. And Yanni, I can't say, police commander or Asimfus. I'm a yard assessing a Miaduma Monday as a 10 o'clock. Much nearer. You don't push your station. Now, there was a asem we dear pantama entansi enti se de Bishop William Nyakon acheche mu na kire se wonde hye ne to ya wade wo mudi ni kohye mu no bebo so me ba kontem pepepepe ana abusua bi ekoyi ye kosie yi enti ne yasie wonde hye ayi George Kwame Entry ne dadaada bo so me ba mi yensa ni yasie no wabusua bi mu ya abusua ne susu se ya wo mode hye enti broso ya wo mo akasa koyi wo mode no mu se da bi we de bi mo twa wrong meat enti o mo kire mu se wo mo ji wo mode hye ene ye wo se wo mo kotu a wo mo kotu emfa mra abusua no na enuane a wo mo ye yesenka na watwe awie ye wo mo ye ye ni nyina so wo mo ebo abusua wo mo ba yi wo mu ne ka se ne mo kire ba yi man ya na se opani a mo kire ne ye ne de o ne betua so a wo no mo je enti asem no oposifo ansem wade besie kire no sompa kase ye de besum ye tiefo sompa eka abase etam asam na ye credit na yemfiri asembo fredu na yemfi ane nkyeremu asantemantam mu afo nkwanta ufiri wa se ufiri anwaga janse na wo foro a eho no a ene yeginan na baabi a boys no a etonto anadego wono mo di omdwuma kase pa no abusuan pa ni ba ejabra na pa atagum potam ho no nyasem kuma wa mo chese enura nwumre no mo hode ba no ano ena wonu hu sa sengusie bi efiri wankọ na bi ya eba na wom ko hwemu na no wom wo tia ne bum ne jana to se dynamite no na tete afa so na adamoto be se ne egu ho nie
ni nyina hyedwure be saa bere no mpo no na adwumayefo no wo mo tonton ade ho mfimfin ho no na nya de mpo a wone apon wo na nsuja yi ba ye wotwe brem nya age ato adwafampieto brame wo bia prenkwa e de akoba bi ehwa na anuom di mirika na pu a wo mu gya ho edan de bi ahye papa adan no pani be join e wo Facebook ne so na so mpaka se gbo anan ene danse ni bi a bra nwisie ne hye ase ene bra agi di makum e wo mfimfini ho no a na wo mu nyina e ka bie no ye ne bonkomo e ma na kire mu se kire yen. It's burning too bad, guys. It's burning. No, yeah, it will be. The cause of the fire, we don't know yet. But I've seen a lot of people fighting now. Today, whilst the fire was burning, they were beating a lot of people. I don't know if they are the cause. And I can say a man for 200 million near the end, so 100 million near the idea. I say, a man for 8 years with Ghana. Obi so say, Obi seen the ex fear any uncle fear. I say me uncle fear nation and uncle will be Don't wish bad for your neighbor. So, guys, this is Kumasi Afokwanta, Dagomba line. You dreamt about it. You should have informed the fire service to come. Kumasi Afokwanta, Dagomba line. This is Kumasi Afokwanta, Dagomba line. Abusiante ye. Yes, a man for 100 million nyinashi. Ewo damotonum. Ye nya asem kuma na se wo Facebook ne so a I wo de afato so say ya mame. Na hwe asa yi we de asa atemu dan wo. Asa Sodom ni Gomora de no. Hwe Japan ye ena hye sa no we ye dance ni bia wode nani hunu bio na wo kire mu de a kire no in fact hwe enche ho nya na ye se but I've seen a lot of people fighting now today kumo ena agi agum sa ena enche ho ye se ko ase Sodom ni Gomora ye anya asem kuma abusia wo dwane e wo Facebook a na behwe afo nkwanta ho a ena sa asem we si ya santimantemu a ye bomu sa e de ama wo no Abusia yefra sante amantamuni mepiem ewo abetifin abato empesua so a omo epani ya wodi wanim ewo emrahye bedwamu aye Dr. Brian Champon wosinya akopon so ne daye pa wo hu sesi okura franka no de mamanyokuo MPP a ebetumi aboa esanse enipa bese nan ya wanum eyese wo mu kwanyina no wakari wa mu asabi ebi nso anhyada nkari watasa entino ano Dr. Brian Champon wo no pe ana atu ahene ne yesi ahene ebenya ne mugidie ne wamayi no na afimpinu ne aduonu nwotwe eja wadi NPP amanyokuo nanim akosa no na wade ne nto abo a wagusu a wobo ayi constituency se wo man mu nyina no wawie babia na momo ntimi ntrase ankana no ntuma amanfo mprepre na chisa entinu wagusu na mu nkakra no bepie mu ewa nkran adasege afenigo prampram amasaman ene trubu na bawa baya na ene trubu bawa baya ninsem nyina ene sei enipa mienu bi aka wo ho a wo mo april dibre no na wo ka kire atu ahene ne yesi ahene se wo ka susudua se ukwato ema Dr. Alhaji Mamudu Bawumia na se ayi onyanfo Kennedy wo he akompra kwa Japan si wonu wanwini a anya de se Dr. Bawumia na chidifo ebedi eye Dr. Brian Champon achi anase Dr. Bawumia na chidifo no ebedi Kennedy achi enti akamia se wo mu mienu de enka na onu Dr. Brian Champon no wano ana wobetimi edi MPP amanyokuo no akosa 2028 wano nko a ene nipa asamo to de manukutu se bamoa obia chidifo ba bedi na chi esanso wano waye asumdue nipa na akoma so da fombokwo wano wani ne koku achi enkeka ensem bia ensem fata ne nsem ni I want to ask a question. How many people here believe in their heart that if Kennedy and Japan wins the election, Abronya and the Bawumia supporters will help him win 2028? How many people believe that? How many people also believe that if Bawumia wins, Kennedy supporters will help him win 2028? I am the only one that can unite this party for victory in 2028. That assurance is strong from the responses that I am getting from you. Entino sadia yenyina yebetimi aka ye ho abom na yaya se pempenswa na nkro
na asumdue mapa ada MPP amanyo kuo ni munti me Dr. Brian Champon me nko a na wasa delegate 31st January moko asina ni mu amukokuro moti no mudi kwatinti manim na eja melody eye amanyo kuo no na 2028 yetimi akokodene de Ghana so akobosha asase so a obepie mo ewa dansege afenigo prampra mama saman ene trubu abato empeso so wode sansemi etuja na onimnyamfo Brian Champon Dr. Kennedy ne ho woguso bontoa na wofiri adansege ni nyina na woguso ya wo bontoa no a na woduru baabi no obusa sa na no se na wo mo so mo ebema mo adwuma no wo mo se han enom se adwuma no wo mo ka sa mo be den mo anya wo mo so wo mo ka sa yenko online sa wo pe prosi aje se wo ko online wo pe fire service aje se wo ko online na wo mo baji mutumi dia kwaye executives ne hwan no wo mo ko online na wo mo se da bi no se ne next time mo ba mon kan che wo mo se abato on de mbeto ne mo mon ko online ne yebeto aba no online de amamo wo ka che delegate ne se online ni hobio se nipa ne timi ba na so na wo ba se beto aba ma no na mpa ukoto aba ma na o pa adwuma enya online asem anu nti wono de wo ka che delegate one pipi mu nyina se wo pa adwuma no nya ne awokosi obi so ansa no obi dia besi obi so eno ba ko baba no ne ho kakura mpo no bro ka atia ho nwi na emom se ne obenya adwuma no direct any economic opportunities bi abenya ewa amonyokuo num se wodi umoja ebre ewa amonyokuo ni wate mpente nkwa wonso anya so mfa so pewa ne bi paa de a to aba ma efema no Dr. Brian Champon na auto wo mana nya online asem adwuma no wo ba gine he ya me party bomb fiem nine ayankopo de omanpanyi betum ya ye party ma wabo ama ye nya satu san fiem nine wo de won sabe chire bi so na wo de bi wo sabe kase ye juma de ma party we na me so menya efri we won sabe chire bi a Bosha made show 4 years for that effort that you made for our party. You will point to something or have something in your hand as testimony for the work that you have done for our party. Now, in what you, my children will be my family say put you and the man that was and you know Saniema mienu wei ena meye di ama wo se wo to abana de mamia job opportunities won sabe kana direct afei mi wi ana masa chechire ade akufu na anokro de kan kutu na me de ama ukse kutu na me de abeda wase se wo to aba no e de ma na Ghana fo so gi metumo wei eye obenfo Brian ya Champon abetifi mrase badwani kan so afo a no ohwe awrokwacha so e wo man Ghana mu na ma ne bo ne nto abo ya woni MPP etu ahene ne esi ahene fo di ahia mu no kakra efiri mo ba ye ene ye de ama wo nania Dr. Osayaw adutwem so aya bosomche emrase badwani wawura yi enkane no one ne suani a wo hye nwomesua ho sam so obo adwuma pa anya sam ketoa nania panisa se gire wo bitan nko a no se wudi bofro to obeka se wo ye nwura nanso no Dr. Osayaw adutwem a nwomesua wo bo adwuma nkasa wo gina mu apre eye franketu bredja ewo MPP amanyo kuedimo abusia wakasa kire mu sei masabio empanimfo na ye ka ne ho no wamo take delegate for granted say bia wamo delegate bia wamo fi ahene ne yesi ahene fo bi keke enti no asem bia na ubie wano na wo ka che delegate Dr. Osayaw adutwum said debi wase delegate no awiata so amenebo anumunsu aguso esa wamo pe obi a 2028 wobetumi ewi ni power enyi obi asabio wobetumi akasa saa ma kwanwa yi ntintini wi a wanum nsu apebe bia akoda wose dabi na empanifo hwehwe mu aye wono Dr. Osayaw adutwum bosom twemra hyebadwani enkane education minister wono kwa na 31st say MPP delegate no wamotuma na ebefata. Don't let us underestimate the delegates. The delegates want somebody who can win the general election. They are not interested in a flag bearer taking them into opposition again. When they look at Dr. Bitmise and say, this man will be acceptable to the nation, don't underestimate them.
they will go for Dr. Bichum any day. When I go before them and they assess me and look at the hope I bring to that disadvantaged child growing up in Sabzugu, for him to know that I was once upon a time like Dr. Bichum. If Dr. Bichum becomes the president, I have hope. My brother, I will not underestimate the delegates. Something will happen January 31st, and I look forward to it. Nanya anwanwa sembi ebesi papa eno so ye nyamenyom ya obi eboye doctor awase ya adutwum wo gina mo aprefranka tubra dwano bi ewo MPP amanyokuo ni dimo bosom twemra hye bedwani no wono ena akasei enkosi na otwemienu se ne binum bakọ endpoint homeopathy clinic no ma akwaje ayarehwe sense amanfo pressure bakọ soro amanfo bi niema abakọ hom widie mu no echen kurei na udu endpoint a ye be stabilize o kama na fe wa mo ani ada ho wani be ba ho so obi abehunu smoothness level endpoint homeopathy clinic ho na awo se ho akwa atwe dia ma awarefo na mudi mo ni kira munya awo na bibia atumi aye fine afei mema so mo prostate won ha no da ya na meka o twan ama ya ka se wanya prostate enlargement ansa na watu anamo ana mpacho ko endpoint osisi a sabre ya na ese o hwe ho adwuma ka sansa de nde oden e wo ho ne mo ma na nyen nsamo ansa mo afei be ma so a wa ankasa me kan on se wa hu se mbe kan asem no enura se we nwumire usi mema nyina na ma ade bo ani onsa amfa wakogu ani ma se poto we wo ba de sentim se ewiase mema nyina anye e de enso no jaisa ko endpoint na ye mo apa me pa cho wuntini mu wasabo wo brabuo mu wo how bi e wo ho no wudu endpoint homeopathy clinic e ho beka se I'm free ubenya yaresa na bibia atumi aye fine ya won kra ha ya shell signboard spinter road asem na making and afa ya santimantem so kronma bo hia honso ebutu oje numbers no 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na one yen abo enkomo area yi die ne ubedie ontimi nyia no won me pacho ni awayi ano ama me no aduane no a wo beye no spices be na wo de beye on se nkoso die ya bi na wo kwa akoto tumirika jai fagu otugu enye emwa mankwada ne nkodwam na ka kire o me se wo mo kwa wo mo nkoto onga spices afa na ayama so ai onga spices eno na betimi aboa wo sanse ba ko na wo toto no de wan hwe ye wukunu di a wa ba da bridge automatic eno no aje se wo ba wo be fa aphrodisiac no nso de enye be ma na wiki ntam kra onga na de aduane a wukunu betimi adi wa betimi adi ona na betimi adi wo ma ne wo na nanom nketenkete ni nyina betimi adi bi akwada no so onya busum nsia de kronkwa na ama na aduane a onga patre wo nsa na tom kra na odi enye ne hwe FDA ahwehwe magia atum ama Dr. Tedros mo WHO wonom so ahwehwe am ehun se promasido of de ene papa ene wom de omoniema eno nti wote saade bia promasido of na de ba ya kope bito eno nti na metwa akwan se pe onga na fa ye oniema wo ye nyina titru pa na aduane papa na wo ye no de fa onga na fa ye na anwumre se wodidi wie se akimu a ensuo be na abenom se wonom nsu pa me ebe ha me pa sanse medionuado no kuradie ne nyamesuro ena me kanfo kasa natural mineral water ede ama wo kasa natural mineral water ensu papa kasa natural mineral water abojunsuo ensu a wonom a ahoden bi e wo nsuom no wunya yade ebi nim nkomi ni sa amoa ne enkrofo bi nsuo na behwe na line bi daase wo beten ni se na line na san te kofom no sa de na nye no a we no onom a na typhoid to nkwanta amapai yade bi e fa nsuo mu babia no ebi ni kasa natural mineral water mu eni party na wo ye eye wedding ana program bi amoye abedin tuo bia amoye ho adwuma no me pa cho ya no abomoden na wa serve kasa natural mineral water ewo ho na fa ufie offices ni nyina nsuo a wo be yusuo ni nyina no kasa natural mineral water ensuo papa na won so pebi na emwa wo pa me pa cho tie Kasaloma Ventures won na di nsuo ba ye wo won kra ha ya Taifa back hospital na chi wa na obutuo ne numbers abetimi afre emfa ho ne ba bia wo bia na opensuo ndodo mu atu aton me pa cho 0206 469 430 0206 469 430 and answer 0303 965 780 0303 965 780 na fe one no abo enkomo hwe ye kan nyina no da ya na meka se ye ka aduane asem a ye no mu a ye kanfo aduane no ye nim nia ye ni da so ena ye nim nia ye nan si so
ni aboa yembo ye chidom time herbal mixture eno na ema ye no mutimi toso na malaria fever de ye ne to nkwanta ayapai muani na ho time herbal mixture ho asem na make intifato so mame time herbal mixture Dr. Tafrige Adru no wo sere kura maka eno ne papa na make am for de ama no afeti eno ye malaria de no afa obi wo ho nso a na poso na poso eta twetwe ne pa wo behunu no wada asode anopa ase ya bro no kwape time na hwade ai afa wanumu ato apia tete no ateko niema nkoyie mfa mawo wa otimi se ye aduane die na nka first no wo kon bedo nanso wunya se wanya nanso still wo kon no uhia time herbal mixture Dr. Tafrige Adru enya na pharmacy ne herbal shops nyina mu na emom enya mopemfo ba wa makoda nufo na akoda wonya mfinhia dumie no wobi aka bia betimi anom bi wo pedodo no watu aton na apanchiremu 0244 417 669 0244 417 669 na fe onimpani abo emu enkomo yemfa nsem ni nkopie mu ewo amanone na wa amanone nsem no ye ko gini ha ya na no ena general Mamadi Dubuya ono didi ne Dumbuya wo twituo ede ko abankasiem se ne amamuo ne ko no nya de a wo bepene sa bre kura na o ma to abawi a wo ne kenkan na mampani a osi so no wonim se ne adu ne de ahwe ya asem no ebe ya asem fu krokra no nti wo koyi no kura afri ho ema asem no wo bia o maka every 2021 ya wo ko gina so eyi mampani afri ho no sabrei woni asa to aba foforo e dia amano ama me ne wo ka sei General Mamadi Dumbuya waso akofuna maswai se wade atuduro ebe dware atrabo sompo na wasan so dia behwiri dia traja srama abogi ni man ne ho ban na bra uba Facebook ne so sesi aha no ahye soja we no jalabia na soja fo atade soja fo de ni bia oye general ena wahye ne white gloves kama ena ne credentials ne bo bon entade enum na so still bulletproof for shame finfin ho no nye bulletproof ketwa won ne gwagos na ehye nani no eno nkwankra detector as a terminator 2 ena ne che no so achim no de crest na hye na nini enchen ho je so de afa no se be ya obo behu yie pa na wo so akofra mu a wo so ai no ama na nsa so say I promise on my wana to be faithful to Guinea my motherland ye chikakra gu ahoma so na wapotoye ye nchire bimra Mamadi Doumbouya, président de la République élu, je jure devant Dieu et devant le peuple de Guinée, sur mon honneur, de respecter et de faire respecter scrupuleusement la Constitution, les lois, les règlements et les décisions de justice, d'exercer loyalement et dignement les fonctions qui me sont conférées dans l'intérêt supérieur de la nation. Chers compatriotes, en ces jours solennels, mon cœur est rempli d'émotions, de gratitude et d'humilité. Je mesure pleinement la responsabilité immense que le peuple de Guinée vient de me confier à l'issue de l'élection présidentielle du 28 décembre 2025. Je remercie l'ensemble de nos concitoyens pour leur confiance ainsi que pour l'ambiance festive et le calme observé durant la campagne présidentielle. Ce mandat qui vient de m'être donné n'est pas un honneur personnel. Il est un engagement envers les Guinéennes et les Guinéens. Enti once out here ni ho ba the constituent wo ma to ababa ni nyina constituent no wo ba hwemu nyina kama na afi wo ba ti ba bi the constitution na say wo ba bo oman na mamra no ho ban sane ye be ya niema nyina betimi akoye no mo de mra no de aye adwuma e wo Guinea manum na niema nyina akototen afi wo a to abama ni bia no wo ye ne ba se wan to abakura ama no mpo na won support ne na mamu okura na still wo ye Guinea ma e ba nko ade wo ba ho ban kosi se na mamu ba kwa wieye no wo bia anye so wie and wo nyina age so correct e wa kire ho we aye General Mamadi Dumbuya enrada and wo so akofuna mu so aya wo che se no kura obebo Guinea man ho ban na bebia atumi akonkan se ye ntimi nka se wo ye soja mampani a ya to abayi ni nko ade wa free soja mu waba civilian rule enti general no wamse nka be ya yenyim free so still educated oya den kura wo yesa yemfa nto aso ha na ano so na ye gina na ye de kase ne nyina no aba na wieye awie yi nsem wa ye de besom wo no na poso bie ene se Presbyterian Church ne fe no awo ase no dumu ase wo mfimfini mantamo ene abusua bia
Owura George Kwame Enchi ya wonya ne ba bi kwa September busumi nim no wonya finhia no aduanan wo mo se braso wo mo koyi wo mo koyi a emu no where to be found yehu amu no 75-year-old man amu bi ene ye de ma wo mo hwehwe mu no na kire se busua bia beyi amu na kwasie enti wo mo ji wo mo funu afo nkwanta eja bi ato ama me ne o ka sei asa ne mapi ye ne adansefo di mu nkomo Dr. Brian Champon aka kire tu ahene ni yesi ahene nyina se Nyankopon ya adomu 31st January na mokwa koyi franka tubre pani obedi ni nyina anim ewo MPP amanyoku dimo entinu mokwa eye wono a o na wode kakra ka ho no se moto abande ma ne se ekimu a momfa nhyɛ mutirim se eba na adwuma asɛm a mobenya ne direct nya online na bebia atumi aye fine ye wie ne eji ahoko ogini ebra Mamadu Dumbuya wo so akofuna mu so aye ema niema nyina akọ oboko se obebo gini man ne nyina ho ban no na bibia so atimi aye fine no yede mu nkyemu enso ede ebre wo me ba cho chene nso ma me se endpoint homeopathy clinic wono mo na eso yasene ema yede kaseye ebre wo sanso na onga mama helping hand wasi lelei wono so boye chidom kasa natural mineral water wono so boye epia ema ne nyina akọ kama time herbal mixture enso epia yen no sabre yai na ya Sompa 106.5 FM Accra no Sompa 93.1 wono wa santimanta mu Kumase wo bie mu correct afe ayiko 100.9 wo mamanfo ne nyina ayiko kama ewo mfimfini ho afe Adamfopa radio ewo France wono ma hinkro Paris no mu Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 watakwa de Sompa 106.1 eno watachiman Sompa 98.9 wosunyane Sompa 90.7 ewo nkranza ena Sompa 101.1 101.3 eno wadoma Sompa ni nyina nkrabata ni nyina mu achi no sambre yai na opie mu mfimfini mantam a Kingdom 106.1 FM ewa mankasim wabiem Doma 100.7 Doma FM no 100.7 wabiem a nyasem kuma of fire service for no mfefra no ho a afei udi koda ne so ba bia radio for no nyina wo no ya no ahwe Sompa FM ye wom sa belaba Facebook no ye Sompa 106.5 FM Accra and YouTube no ye Sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na na akruche dia koguo kana shia ban radio enso ye ensem no kama ema bibia etimi ekonkan ye so de suyi na me kai wo se o messages kakra wo de ba ye no Hajia special local foods na dawroma aduane papa ni nyina no ne fie ene ho ebia ya wie kasiye yi wo pese wo ne boys girls na motena se na mopa bibi kakra e de kama no a momfo ne nkyerem wo hacho atomic kwan ne so wo no a na monko Hajia special local foods na kache na monko pa aduane papa ne bi eni na bibia entimi enkoyie pa enso ewo eho enomo na bibia enye fine na we se enchia kase enkoma na ba asini akogo ya odi kan woye frafrahene ewo anyinam enti na ba asini akogo ya odi kan the one me na me friend the one ba ne de ne the first na ba nyankopon hira why na wamu ahenie no ase ntimpa sanso na happy birthday we ne in advance enkoma na na afia duku forsen one da so no na na afia happy birthday in advance enko emfama nyankopon hira na onte nanim kire onye okese na enhira no adom no enhunumu no ene ahobrase no wonfa nom wo se ya wontesa no wontomo na wonso sesa ne nyina afa bobo nana nyankopon hira pa aha ena yade wo esie Rich Bitmise Tony wono na wade yeko Facebook ne so ema wo hu yen esan so ete yen ka ewo eho enomo enuanom no eye banu wadoma nkoma chiame Obrempong-Nana Kwaku Ampomah meni aba